no a enyo makoma akudu mienu ewo me ye no ye ntansa wode abo nipa miensan yi emu ba aku mienu pe eno da na didi kyeransam trofo de aka ne de wasanya de a wobeka amansam trofo ani ehunu na emomu no Ghana mampanyin ye Rojon Dramani Mahama wono nko ani nipa wodi Ghana animuo na krata ne koduru nanimu a ewo so wokenkan wote ase yie wobo akire adekoma wonmo a mutu nefo no mso tena so na se hu konya se maami na be de akirefo miensan ye beyi wonmo firi ho a ena ne kine yada waye ne saa wo so wogidie warehemu mapapa ewo Ghana mampanyin mu se wobeye ne sane ye sane fata na ahohare so no wayi na firi ho sane ye beyi a ebetumi aboa sanse maami je mensa wo ho no kwasam ne se ne nuoma bi nkohyenim na womo adwumafo na womo electoral commission akache ho no womo ne betumi akedi ho adanse enti se nei wono ankasa efiri nso ase aba ba kasa den chema wu ani kwanse mampanyi gina chinyi kura wonyina saade no so na maami je mensa na be de chefo mienu yi wonyi wonmo firi ho empanense aba ye de botachi no ye bresa de aboban na enomu na Dr. Pegrave Boache Dankwanso akasa se wohwe Ghana Revenue Authority NFA SML scandal no said the Euro Special Prosecutor Jakisi Ajaben wasi asomu a papa no nya de obetimi edi asem no empo Special Prosecutor konwa na ekuta no ne kokko ha no dodo asem no bonso no ase waje aka na wakwa akogina fa ne sa hunti amwa ma tentrene no a wo mamu ya hwehwe edi afiri wo mo ebefa nyansa kwan so abo oman yi kro no ye je afiri wo mo nsem no eba sa wi antimi mmom enti won de beka ne pranye premfa se papa no wo mo nyina adwuma ne mfiri ne nsem na nya de obetimi ayo. I don't think that we can trust the office of the special prosecutor, and don't think that we can even trust the OSP himself, because I've stated that, governance is three things. It's trust, it's transparency, and accountability. And very clearly, you've seen that he's been on a wild goose chase. We can trust him. Why do we waste our time when you can strengthen your own institution and work in silence? I mean, working in silence is key. When I see those mark shots, I get very scared, because these are people who have built many years of reputation, and I get very scared for our public service conversation and the attitude we are putting everybody through. Everyone can become a victim of circumstances, and so until your name is cleared, you are totally destroyed, and that's what we are doing. And so all of us must be able to fight against what is happening. I mean, I don't know if we can trust the OSP. He must be able to work in silence. Eni awoti ye eye kane kasama for the ma ban ewo bambo eni amamuo ho security and governance spokesperson former Yura Dr. Pegrave Boache Dankwa wono ene kasa ye watu abanfo se Yura Special Prosecutor Kisi Ajaben gidie ni mu ne dwumadi awodi awia mom enti ebeye mpanimfo won ho no emfamfiri ho abusua ye ka wo se de ye yo ne ha wiei nyame de che afiada ye de to awo kantamanto sompa obi basna enti babia wo bia fa hogimu bi ye ka cho se wotese sompa eba na opese okofa no ma wo de tobo na hia ye wo dwakro num na fe enema apese okokofa no be fa no ho eno na benya mfaso de doso agu botom na wo ya mekan entaso nko nante ene se ne adwuma efo nyina oba pa kozu agwagbo agide enim de ye ba no ye ne sponsors enso ne nam enti ya toothpaste and toothbrush wonu ma ye no wo mo kan ye ho Leicester Company Limited ye ne wo mo na eba enti wo mo niema bia wo mo ayo no saada no wo mbe hwedwa ho eno achi time heba Mr. Dr. Tafri Jedro no ene HH no wo mo de beba adua na ne dom wo beba betena se enti yade bia hyeso ho ya dokota aka kire wo bo malaria so de a time heba Mr. ne HH no ohia bi eno nso ka ho saada no ebia na yade nenso se be na bekwa ya asabia kura no eno nso ye din foforo 21st Clinic, the sciatica commandant, sciatica patients no. Womo a yade ntimi ntwanwa fichire no. Wombe free health screening. And nti onua ya na waka ho bi na ya bo canopy papa bi ahyem te se de yesi efie tim pepepe. We ya reserve bibia. Eno reservation ni achede no. Bell beverages ka ho. Nti ya na abusua odo ho aka ho. Na meka achede de mentimi nka nwie. Abra sompa kunafo achede me ni ho adanse mfa nkyerɛwo. De nti afi bia sompa yentimi ntenase na yedidi a ye pese janka ne nkunafo no nso didi na wo mo nso timi eguso ehye nyame ani onyam no ene se tworo ne se de ohunu mobro ni mobo no wo de fema urade na de wo hwe nyisia enyanka ne akunafo nso no ne chefa eye urade dia eno se nti na ye kamfo ama se bronyan wo didi de na mom de ono nso ni kuna afirim ana ne yire afirim ama na aka ne mma no wo didi atwene wo mo ho ene nti kapre takusempoa kakra bi e wo ho no
kitwa bi enso ntina bayifo timi hwedin no we akora mo no fafa 0598 559802 0598 559802 dia beba na Blessed Foster anasa Charawa Media obo na enye no a kate no na san abo no foforo se de be na wonkonko sende entungo na eba ne sa so mpoma katua pa no nyame de wodi enso brewo Onyankopon ede wodie ma wo ede afaso mpa chede ya wo beye bi ede aboa no na ye kase ya education ministry anasa so ya wo moso hwe nwomesua so no wonom so aya doye ede amalaboni senior high school ye no ewo enkrampopuni mantama senom na enche ye na ebetu odwa ene abe fontente afidie no so ene ba bia da emu da wubo ni nyina da ene se to aso school no laboni senior high school no enkwada yo mu ya desuafo ya wonom kwaje nteteye yo mu ya fofrofo no form 1 fo no ene kwa wo mu kobo mu unit no na ehwo akohia senka ba bia wo betena etimi age adesua ho enwomasua no eya ade a ehwo kwaye den edema wonom te no na suku mpanyimfo no any option bia na se oni akwanya bia se wo behwa ama nkwada no wo mu ntenatena form ana se bia wo mu nso so wo nya akwanya no ene dining hall benches ahodo no ena wonom ekosisaye ebegu classroom a na wonom ete so esuade asem ebeto odwa no ekoye ade bia na ya asefemsem ama asoye yo mo hwe nwomasua so ama bo wontiri so ese ba ne sen adan ofin hunso no eno an ye de no anenam se opesa womesua kɔ nanim na enkwada no wo pedom amom abo eye Ghana womesua ho ebew na enkɔ wiache ne ba bi obetena no na akwakoye boachi bidin dia na ye koya na se ye ba se oh my Ghana asem wese nam so ama asoya no so keka won ho ama waba bonte ne ye kasai nyankopɔ twede apobasa ye adom wotimi abie kwan mu ama abrewa so ayipoma kwan mu ama enkonwa wese na nya doa wan bi mono wan de akrokro etenatena so no bebro se empemiensa na wapeja de akwakoma Laboni Senior High School no se wonye se be ya nkwada no wontena bie mu ewo adesua ho nsem no bibia betimi akoye de ama wonom na krata ya wonom de babonte ye na yensa ka bia da na ekiredi ama wono na asua no ekire se na sua school no anasento aso school no wonom edinkan de ato manim se wonom epenkonwa besem pemiensa ahanu aduawotwe mienu 3282 mono dex ni bi na wase wode to wanim sa na ye hyehyɛ kwan so na wase asoya no so efa get fund so na wom so etimi ema wonom saka bie na no na Ghana Education Trust Fund no wonom aye adomo na ye kase no wonom etimi aboa amankonwa ni nyina da wonsa etimi aka wo kyerɛ sɛ wesei eye anamoto bi aban no atam de abo ne boso sɛ eye nto aso so ku be sɛ wo ha no ya ewo my Ghana ma senum no wetimi amo mo konwa no enye empem no ahanu eye 200,000 monodex na wosu sɛ wode be ma sɛ be ya enwomesua ho nsɛm no ebetimi agina ye ne kurakura mo ya won kasa ne kwawieye no na wo kyerɛ sɛ weni nyina esi supo ama akyerɛ sɛ aban ya wo be eba enwomesua ho nsɛm a sɛ ne ɔman biada akiri brɛmo na enwomesua no enya de a wo ye no fedi agoro wo se wanya ho fama anya nketesie de ama enwomesua ntene kwa biada obefa so na wone wona wo ka bie wom etimi aboa to kese ama enwomesua ho nsɛm SPS ta e wo man mu no aban ne se waye krado na enwomesua ane adekyerɛ so etimi akoye wei ene ensɛm kakra ya education ministry na no pay wode aba ne titru efa Laboni Senior High School enkonwa ho nsɛm a na akwa atwe no ɛho ɛno no yɛnto ansɛm no so Abusoya to so ye go so da gina nwomesua mu na Colleges of Education Teachers Association of Ghana ye twanti aka no se sitag wo mo e de krata aba na krata wo mo de ba ye no ene de due ye yi ana krata no apie mpanyefo mienu ana won monsa ahyase national president and secretary e wo mo ana asensan krata yi a wo mo to ade amane Colleges of Education Teachers Association of Ghana ekuo ni nyina enti wo mo nkra bata makomako aduasa nkono a e wo mayi mu oni nyina no won ma to bi dia ma wo mo se free na de kurai obi a fa na nneoma nguo wo mo nkwa adwuma wo mo kwatena fie na won ma dan na ho ne nyina no ayese aban no hye wo mo bobi wo mo ne aban no kwatena ase ekwonti ase apam bi a wosenka Ghana aban ayade ma wo mo na won ma hwe ni mu a bepem ne asa aban no pese wode wo mo se ka adwa nanka na wode won mo di agoro eno so de won mo entena se na wonye nhwe han kura na sa nneoma yi a won mo kan wasam yi wose ya bi ye 2022 wo mo aye enkyerɛkyerɛ awodo bi a na wose aban no pata won mo ma won mo sika bi
bi ewi akire sika do wo ma wo mo efa ya aka fa wo se Ghana banchia onchiai afei book and research allowance arrears bi so akamu 2023-2024 academic year enu akam book and research allowance kuro ye arrears no 2022-2023 academic year enu so de akam afei 2021-2022 academic year enu so de akam ye wo se aban etua ene wo mo nioma ahodo pi nu anu a wo mo hu se aban de gu akwam de ma wo mo a sitag won ko be ha wo mo wo se nyina no wo ne aban kwachana se kan aban Japan yes obeye na so won mahwa aban animu a 2025 na ebekọ na wie yi se wo man keka wo ho ne edi buru nya wie a anhwa won maso be hye enti na se enwo akwakọ nya se na ye efiri na di kuro ye tintontan ade kire nkoso da nya de a wo bia be si classroom so akwakọ kire de ene ho hye nyina na ekoba no sa no a ebeboa magana aban asa keka no ho no hu se de won mo ye no sitagen so womani abre na ebusia ewia boy eyedane ayefunu no enampa yebedidi na edidie no so no etoda bi a essence enema ahodo ya kade a yede eye aduane no enduro ahodo ya akuafo no ede bo ne dodo no enti no eya na emudew ni nyina etu ede afrimanu ntene obepopo nsa no se de unti test bia womene no ena promasidofo wono madaroma wode onga Mama's helping hand no aba adwama so wose oba bia be me bieda nya bi efa eto kitchen na wo ye nkontomre fo ye de a eye onga classic ne ye kanfo de amawo afei akokọ ho aduane biada se ye nkwan anase stew nso na wo ye npacho obe spice no with onga chicken eno na wo hia na ye ama wo renfio se eba jollof no ene eho abomu ne de a eye onga stew ye kanfo de amawo onga 3 mix no eye akakadro garlic na afei jene na ya kanfo ede abomu ntin me pacho wonya bia wo tilapia no ene fishes ahodo no benya bi na watimi ede aye enuane bia dadaw de wo hia ma me ensa no boafo onga Mama's helping hand wadaroma konya bi na entimi muaw FDA for ede one stamp esi edwedie enkai boy so aye kanfo de amount no kopa bi echa kwa no aduane ho nsem na dew no entimi enkoye yebedidi yebehome yebenum nsuo na etoda bi asana ya na enema enkoye nintino na edenyalwa bi na aba abesoe yensuo eno na doctor edubuaten wone na pamfo ya wonom enyina ebutu endpoint homeopathy clinic esi yenka cha o shell signboard sprinters kwa no so ewa akra hasen manase kumase ne mpotamo no eye kronom abohia wadaroma bomodi anafo ani ekire ho na awo ho nsam akwa atwedi ama wo be ma prostate ho nsam no hawa bemu ebi krampa de be ma no be ma ne de rubber atomo ebi nso a eye omre ye ho nsam enhyeda nkoye wo mpaso agudie mu wontiri mu nyalewa wo sa ho de wo brebo ho de tumedie biada ye ewa ya sabia no endpoint homeopathy clinic wo makwadalo wo munti no wadaroma eye nkasemu de no massage no wo ye before ni kire hwai na wontimi emwa ewo fa ho de ho nsam so ewo yade ene ho nkekaye ho wo be frɛ Dr. Duboatin ede 0244 867068 0244867068 and 0274 234321 endpoint homeopathy clinic obeka sema deme ho e de free eye krankro yade nyina ho na wode no ebia na aye 3D yade malaria no wadaroma e de ahohye ene awo e na aba besoe wo so ohunam nyina ye wo ya wo no mu ato ntimi ntibi ni eno e na ye kanfo doctor tafridge opambo be majeman na dro ya na na ede dom no wan function passe ene na busua ko anoma wode aba adwaman so eye time herbal mixture TIME ye kanfo de ama se e 3D yade ene ehom pempra de no wadaroma ene ate kwansema kora be ka cha da o ma ye bibobo ye hu se premier na ye kono ye nya just kenken se ne ye si ban no ha se no no na nya asem keto akopa bi e wo pharmaceutical shops ahodo mu ene herbal shops ahodo nyina mu e wo my Ghana na introdo ene na intrada so fre doctor emu chechiremu ye si ase wo pa bi eto aton anase de tete sa no aba ne ye 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture eye a 3D yade ene won kekan ye adrontu nya bi a ebetimi aboa ewie ewusia yenyina ase no mpenso bi nom na yensamra bretia wa bi e ba nsam no de akechire na edoso
to me training oba any beche ho ana dio bedachi nanso ubitimi aboana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni for swini chopa Mawobano apomudin free mofrase Yamvita gumo hodo bebre Yamvita a delicious way to grow FDA agi edwedie yinkrato yato Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo demu fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia e na Accra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo Spinters bebre friend share signboard no hudru na obusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo demu fo Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bagi bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wo yi me yensen bra sanya time heba me hya esi agye ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers eni herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nim say brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nno bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 024607349 FDA agi adwadi nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Aketiapa Ewie Emma Ketuapa adeshima ma premto breakfast e was SOMPA 106.5 FM Accra ena wasugo awutie ya ejene ho entena ha ejene ho mina e was SOMPA fidi ahodo ya etwa my Ghana ene amanone nso ho ehia ne ho na ye kwansen foforo mu ana ye wuramu e wo Kumasi High Court 5 na ewusua dadelumba Charles Kodwofosu bra wo to anananom e wo ense do no na ese na chi aye basa kakra ne
nyinada ene se ne yerenom adofo mienu ya oja wonom eche odobroni ene maame se wafosu no na chese ne obedi kuna ene ensensem bi e wose wo mohwe na wonom ede toto akwan mu e wo na yiyo no ho no na akoye prekese kakrama ebusua eda de rumba efri mu no wonom emu che mienu ema ebi kodi wodobroni achi ebi nso kodi ne yere sewa ya wono so eye yere panyi no achi na asem no ekwa mu ewo court no wonom asan akoso asetena ama eye court no panyipa ya wono etena so Justice Dorinda Smith ata watchrese huebe edafiada de na chese abrewa ayipoma kwemu na enso atoate ama ehu ba bia susan ede bode ho no ekwa akwa enti asem no ni mu adade atwato okura no defiada ena ebeto dwente no ye hyemobo se ye ni edi nsem yachi de ebefri mu atobia no ye mama so ensi ewo ho no mani so abefra ewo ho ene ebusuama yenkɔwi asam no nyina ewo amanone na Pakistan mamu ne yewura wo mo kuropon ayefro se peshao ɛhɔ na awere hosem yese topa ye memfo no bi wakwa akɔmene topa ye na no nso kura wo mo ye nipa baanu ene kɔbɔ wura wo headquarters ho ye no ewo Pakistani wo mo paramilitary force ho no ɛhɔ na sa awere hosem wode kokosie ene wo mo kyese ho nso de kura nka bambo no emu ade ne pa o se yo ya wo mutimi ekoye se nipa dumienu ati nanan mo wonse do enadwo ya na sa awere hosem yisie be se no nwotwe brema nopa ya na yeguso de Ghana today ebre wo no no wo mo nso edi sa adwuma no na ni nyina mu no wonom se tutraku e wo Pakistan obia ni ho a watimi esa ne hwene so acha se wono ne di sa abonefo sem no nenso wo mo de eniema hodo egu akwan mu sa de ebehyo na wo mo ebetimi ehunu saafo na edi sa adwuma ne nyina nsanso na agya wo mo ede wo mo aba enwomom sa de be na emra no ebetimi ne wo mo adie enam so ama ukọ ba bi se pakuntuwa wo mo empotemu ho a ne ye hode akura adaje ni poso na eno na Afghanistan for wo mo border no wo mo nso se ba sa wo ma yire mu pa na wo mo chese Taliban for wo Pakistan no bezi sabre ni wo mo so se bia wo na edi sa adwuma no na so wo mo ntimi nyi wo manim na empenimfo ye de wo betimi bia se wo mo edi sa abonefo semi no wo ndi wo beba emranum I was sure when in some would drop in and your bob one of the Bremen, our friend was feeding order to her, and somewhere the bar and the dear Mokotino be a sir. Electoral commissar, a Jumani be a track criteria, Common Penny, Sir Easy Chairperson, Mamma Jim, son of video, Jim, you knew, Yenny one more in few. Sounds so and court here no a watermalemetre, Tamale High Court, so no, one so asha se Pandai parliamentary election no, and Nedriasa, East in Asia, now one ensa and fencing team subim. Sada. Ena ye bowrem ewo abempokrom na ho awrehosema esi ye ne se obi akon no an nkanchema wone ne tie make say aposifo nso gusu anwe mu ewo akire won moyo na pandama shebadwane ye romati unyindam adiaba wasasa rerun ne de wonsuro wabekwa ne mmomuo no obasan so akwa apiu Asia one social women so one my yadom ama Laboni Senior High School enkonyo ebeboa ama enkwada no wade sua honsem no ebekoye no wade akodom mo Sada na Dr. Pegre Boache Dankwase special prosecutor gidie ni mu enti adwuma no yanyimfiri ne nsem Sitag ekuo no adiaba sa nadadua ye one mate atua ye free nadekro onko adwuma bi ye ra afanyoma kenya wono eye efutumra shebedwene sa ye dom kuma no ba no dani no ye ka say ya private legal practitioner wono so edituja e wakase so se ya de a ne nsem bia eye ma me get to alabasa kitoku no kane chief justice akwatena so bia ni nyina ka ho bi ama enne watimi akwatena nchen no ebinom amu topa ye e wo Pakistan mamu ama sabre nipa nnumati nananom wonse do emudumienu wo mo prapra tro na ebika werem ho ne abobo ne nyina no asonfo basa yode ababa somo ye ne amote ye nkan na wiabre ayeme akosu ya ajewa akode boaten mene triple man ajapia APAM DADAA na afi de wodi ne birthday Ohineire mame ekuya yeboa esia mabronya de shimama yadamu ase ama monitor ekudonto ye sorry de mobro wasem eyobi asem dwumede na brabo munyansesua ye betimi ama ukotodwemu aye den ewo abrabo entoto ye ho no eno na eto aso na kumase ene eye sompa efidi ahodo no so sompa komo ohini ni adazoa asofo mame premier ni watimi ede abawa kwemu yakra mu nyina